Ntema mpomfo nso nkramofo ye wo ho ahia bompaye wo mani ajepa yankwohwede a ekoso so yeah we fasting there so we bompaye ede nyankopon ase. Okay, now we no lead no why here what's your next plan? Say there I so kwaji woni kakra say make us me be ko pizza zone. That's after Hallelujah then Gwana ya sakwa for one so after that no na ya tena say aka Quran kakra na ye de nyankopon ase. What's your brother? From Adiza. Happy ya adane se ya mamrenti efi ha ye kwame ana fie. E ho na ye kɔ no no ye dwane edidi. Ti wi a na ye ne nkwa na ya bɔ no. Oh, all you your favorite your moya. Na we ko agba. Akukɔ na. Dabi. Eh, hwɛ sɛ nyankopɔn bɛboa